an everlasting covenant or say da apambi abusiafo yebema munyina akwaba afenso yede entrasonko ede amam munyina. The whole of this quarter is sene enu esia adesua na yehwe onyankopon eboshe na afenso apam a eni awieye eno na ye ne wo yehu adesua yesua adesua no mako miensa ene ye adesua etoso enan se wo hwe adesua na tifi asam na se da apam bi yede mu enchechemu no ebebre osisia. Sign or send your can was Abraham din. Jacob say was a son in Israel. You will be a year or fat a dinner bear me and son and a task or send your side for your side. When I may or don't, no one ate you and a monty, or I am no bony thing. Abraham. But say a buy, say be obeying up Banyano. Semino near Bianca, I been be here now. Mama me mamo akwaba sonko kwan so na afa me mfa enchia sonko emfa mamo fitiye ngaje nkwapa Yesu Kristo nchen na afa nso ye mfa anigisem nso emfa mamo se chidi ampon yankopon ebo yinyina ye ho ban na otwe asan akọ apro aba abachi yinyina yedra yinim yarea abai se ade ochinwa na se fata se wodi ayeye ne nkamfo ede be ma twedi ampon nti yeda so tinkwamu idie na wose yede ayeye ede ma onyankopon sakota yimu nyina rase ne medi kan ekaye no yehwe onyankopon boshe no yedi kan ne wo aye adusua na kwasem se de paaye yedi kan hwe nyankopon a obo ade menu mienu na fe yebehwe apam ahodo a onyankopon ne Noah ne Abraham na fe ni Moses na fe apam foforo no yebuaye ani kakra bi ewo adusua etoso emienu no na adusua etoso miensa na fe yebefa Noah apam no nko a na fe yehwe apam onyankopon ne Noah enyaye na fe hunsunsanso na fe adusua ebetimi asua frimo se na ye kan yehwe apam the whole of this quarter in anti we know ade no ye nenso na otwe mu nyina ye ba behwe Abraham nso apama one onyankopon nya ye na afi adusua amenu mienu ye betimi asua afrimo no abegwafo sonko ha se ya mo ba beboa na ye disa adusua mu empense mu ede abramo but answer na no yenkutie anwum mfiri London Ghana memenda kwan for singing band yare ni nti ya ma singing band for select kukitu bi so omunya nwum maye na fe yemfandi yen dwumadie yi na nwuma omode breye no ose won kwara nyame yekutie ba edi adusua mu mpense mu ede besom so.
Yebeda London Ghana memenda kwan for singing band for ase enwuma omudi adi yedisuan nim ne mmamfa sa akwanya yi na memfa nda mabegafo yedi enkyerɛ mu na fe yewia yabompae na fe yedi yedisuan no ahyehye so me de musomfo Bismarck mensa ne twedi ampon yankopon adomonti ode elder Damboache aba beka me ho wa hase elder Damboache ye obia Sabbath school ne trosemu adisuan de wakwadere mu pa mu amunim elder Damboache de mu munim ebeye adwen ene twedi ampon yankopon adomonti ode elder aba beka me ho ewase elder yemu akwa great that's it fa me botra na me ko elder otidonko elder so ye ne elder ta yesa adisuan London Ghana me da kwan for elder baako enso no elder yemu akwa that's great na fe great na me ko so opini or team enso na etro no amuta hwesa adisuan of the peniments and so edi mu akotene pa eye opini otin ya mu akwa great medamu nyina ase yo answer na ye behwe yen adisuan no no ma yen kata yani babia wo biara na mema elder Damboache emo empire ntu adisuan nhyɛ obade nsa da wase wahene mama yensi trust na emo mpaye yaje nkwane awurade ya da wase okyerɛkyerɛfo ne edi ntrom na usane kɔ Adam ne Eve nkyɛn kɔ kyerɛkyerɛ wo ni awopɛ ni awopɛ sɛ woyɛ ɛnenso yenso aso yeso Yesu Kristo adom nti yɛne anka enka Adam asefo ho no ɛnɛ ya bɛka ho yɛne anka enka Abraham no ya bɛka ho onam adom so bɛkyerɛkyerɛ nam yehunu wo bɔhyɛ ɛne apam a wopɛ sɛ ɔno yɛ pam ne yɛ fa yɔnko ɛwɔ yɛ wiase asetene mu Mr. Osman konkro no na ɔbɛka yɛ ho na onam yɛ so bɛkyerɛkyerɛ atiefo nyina atie no honhom mu na yɛde aboa bra ɛwɔ nansa bɔ ne wiase mu ɛwɔ Yesu dirim na mebusa na adom nti amen great ye shed da apam bi but answer na no moma yemmo nkofo bi abaso Ghana de biara da omo hwe yen adisuan yi ɛwɔ Ghana na afenso ye wa akyede soronko a ye pese ye de ma yen ahwefo mo hwe fa wiase afana enyina ase kota na eba na wie ya yenua ba abna osa ɛwɔ Ghana ena afenso Comfort Bedu ena Dan Kofi Amwa o Nkoko Stadium Church sa nuanum de biara da omo hwe yen ewo yen fidie no so ebi hwe yen wo YouTube na ebi nso ehwe yen wo Facebook mpamcho sa wo hwe yen a wo kyerɛ udin na afi wa kyerɛ yen ba bia wo Ghana sa hifa ba bia wo biara no na afi de wa kyerɛ yen na yetimi ahwehwe wo wachira kwa na akyɛdeɛ no yɛ hu ba bia yɛde bɛkɔ na afenso sɛ wotie yɛ wɔ YouTube ana sɛ Facebook na wonya yɛde sua ya wonko amemfa na wo nso wahyɛ ɛde ama wo nuanom ɔno nso hwɛ a na yɛhu sɛ ɔno nso hwɛ a ɔno nso is likely sɛ ɔno nso bɛnya akyɛdeɛ ɛne bi ntima yɛnko a yɛmfa adesua yi yɛnyina yɛnhyɛ adesua no wonya na waka akɔma wo nua na wo nua no nso aka akɔma ne nua na kyɛ sɛ yɛ saa na wo nso wo fa wo boa sɛ Onyankopɔn adwuma no ɛbɛtrɛ akɔ wiase afana ɛnyina ɛno no ɛnɛ yɛ adesua ɛtɔ so 9 ɔse da apam abisa na midi kanka adesua ne ni animu na yɛ bɛhyɛ ase no yɛdi kan ahwɛ Noah apam no ɛnɛ yɛ pɛsɛ yɛhwɛ yɛdom asukɔ ɛwɔ Abraham nso apam ne Nyankopɔn ɛnyaayɛ yɛhwɛ yɛn ka abɔsɛm no yɛbɛfa afiri Genesis nwoma no ɛtire yɛ dunson yimu enson wayentie die onyame asɛm asie ose nwoma ɛtire yɛ dunson titimu a ɛyɛ nson ɔse na mɛma mene wo ɛne wasefoɔ a ɛbɛdi w'akyire no apam agyina ɛwɔ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu na yɛda apam na ma yɛwo ɛne wasefoɔ a ɛbɛdi w'akyire ɛno Nyankopɔn amen great in fact we ni apam adesua yeba besua ne nyina so pa enti no yɛnhyɛ adesua na asem free ba bi na afei yɛmfa mbesi yɛnka abɔsɛm no so yɛni kan hwɛ wo Genesis chapter 15 verse 7 yɛpɛsi hu Onyankopɔn ne din yankasa because na pam no
ɔbɔ ne din wɔ mu ɛna afei nso yɛnhwɛ adanti ɛna ɔbɔ ne din wɔ mu nsunsuanso ɔbɛn na ɔpɛ sɛ yɛhu ne sɛn yɛnhwɛ Genesis chapter 15 verse 7 yɛnhwɛ asɛm a ɔka no wɔ hɔ ɔsɛ ngoma edi kan tie yɛ dunum tete mu a ɛyɛ nson ɔsɛ na ɔka kyerɛ no sɛ mene Awurade a ɔde wo firi wu a ɛwɔ Kaldea no na mede asase yi ɛma wo sɛ agyapadeɛ amen enti ɛdadan ma memfa nhyɛ asɛm firi so Onyankopɔn ne din paa de sɛn na ɛto da bia na yɛka nyame yɛka yɛwɔ ɔsom bi a ɔmfa atɔ mu deɛ ɛhi ɔmo paa yɛ Onyankopɔn din mfa wammɔ Onyankopɔn din sɛnea ɛte a ɔmo sɛ nyɛ nyame na wɔfrɛ no no kyerɛsɛm mu no nyame no Onyankopɔn no ne din paa ɛte sɛn meda wase wɔ hene before say bi ameka Onyankopɔn din ma memfiri baabi kakra na yɛnte aseɛ yie wɔ apam a ɛna yɛsua ho ade na afei ama yɛtumi ate aseɛ the reason why Onyankopɔn ɔbɔ ne din ɛkyerɛ Abraham wonim sɛ wiase mu a yɛwei no woni obi hyia na mopɛ sɛ mofa adamfo a ɛyɛ ɔdɔ adamfo a na de ehia pa no so obusa sɛ na okra wo de sɛn na wo din de sɛn na wa ka kyerɛw na wo so aka wo de akyerɛ na wo sa yɔnkofa na ɛdɛn bem Onyankopɔn na ɔbɔ yɛ no na ɔfrɛ Abraham no na before sɛ ɔne no bɛkasa na ɔbɛhyɛ no bɔ na ɔma na pam no ɛna ɔbɔ ne din yɛ dɛn ɛkyerɛ no edin yɛ ade a ɛho hia ɛwɔ yasetena mu titiri Ghana yɛ culture mu no edin yɛ ade a ɛho hia ɛtura bi a edin ɛkyerɛ sɛnea wutitie enti wo mo bi ho a na ama na hu dia obi a ɔne ne bɛyɛ dɛn ɛbɛfa ayɔnko no papa ɛno nti ɛtura bi na yɛhyia obi na wɔse medine de sumasi a ntɛm ala ma hu sɛ wobɛtumi afana damfo anaasɛ wontumi wobɛtumi de ho ato no so anaasɛ wontumi nti Onyankopɔn sɛ Abraham ehu ne tin na ɛtura bi na nka wo na ɛsɛ sɛ obusa nka Abraham na obusa na hwan na wodin de sɛ daabi Onyame yɛ wɔdɔ na ɔna etu anamɔnti ɔyɛ ya no bɔ ne din ɛkyerɛ Abraham nti Onyame kan ne din sɛ wɔde Yehowa na bia yɛbɛka no Hebrew kasɛm sɛ Yahweh ase kyerɛ ne sɛ Yehowa nti Onyame din paa ɔbɔ kyerɛ Adam no Abraham ne sɛ Yehowa great me da se pa sɛ wa kyerɛkyerɛ mu pa sɛ na sɛ na wodi kan kyerɛ no nti deɛ paa nti na eduru Abraham so no Onyankopɔn pɛ sɛ ɔbɛhu ne din no ɛkyerɛ biribi ɛno na ɔde convince Abraham ma wagina di ana sɛ edin no na ɛwɔ significance bi ɛno nti ɔka kyerɛ no ana sɛ ayɔnkofa ne kɛkɛ pɛ ana sɛ Yehowa no egyina hɔ ma biribi sɛ Isaiah ba bi din yɛ Isaiah no mfa Isaiah ba ne din yɛ paragraph adusia no kronfo kyerɛ sɛ woni Isaiah ba ne di agro na sɛ obɛbɔ ne din sɛ ɔmfa bɔ no mra ɔmmɔ wie no ɔmfa mra na agro no mapɔm but ummo din wie no ɛwa but ne ehu sɛ saa din no egyina hɔ ma biribi saa Yehowa we say na ɔbɔ kyerɛ no ɔpɛ sɛ ɔhu biribi ana sɛ ɛte sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ Adam hu biribi baabi a wobɛtumi de n'ani ato so biribi a wobɛtumi ɛde ne ho ato ne ho so ɛno nti na ɔbɔ din no Yehowa wabɔ din bɛ sɛ mpem sia ɛwɔ kyerɛsɛm mu ɛne akyire koraa na ne nti aseɛ no nyinaa ne sɛ wɔyɛ obi a ɔyɛ daa Nyankopɔn baako pɛ wɔyɛ daa Nyame na wɔsan aka bio sɛ na ɔno wɔte ase daa sɛ wohyia obi na ɔkyerɛ sɛ me ma sinni mfitiaseɛ ne awieyɛ obi ammɔ me amena bibia akura me a ne gɛ sɛ wotira yɛyie wonya obi a wobɛfa no adamfoɔ ɛno nti wei no nneɛma ahorow bebree mu ɛboa ma Abraham gyidie no tim sɛ Nyame a ɔne no ahyia no ɔnyɛ Nyame nketenkete no a ɔmu ni anidasoɔ no bia great me da sepa and say last week will be a very beautiful analysis say one obi koya pa no say frɛ me kwatrekwa uti edi kwatrekwa na che say na no akasa akura hwe ni no ho eti de na me ne ya apam because ni di ni suggest say apam no ntimi ndi so because the kwatrekwa enti no Nyankopɔn di no kwasem say na e was say Abraham hu na ode no ho to so say ni di krompo suggest say apam one ne ye no obedi so meda asese wa cheche musa great ye to aso a
ehwe El Shaddai edin ba konso mrane ba konso ewo hon ba yendi kankan Genesis chapter 17 1 to 6 yenhwe mfoni bi a wo twa kire yen wo hon mo Genesis chapter 17 1 to 6 na Abraham di mfrinsia adu okronkron no awrade yi no ho ekire no se me ne onyankopɔn twedi ampon na ntemanim na yepe na mema mapam ada me ne wo ntem mama wadɔ kɛse ɛnoara na Abraham de nanim abutu fom na onyankopɔn ne kasa sɛ me de mapam da hɔ ɛma wo na mɛyɛ wo aman epi agya na wɔremfiri odin Abraham wɔremfiri odin Abraham bio na emom wɔbɛfrɛ wo Abraham ɛfiri sɛ maya wo aman pi agya na mɛma wadɔ pi paara na mɛyɛ wo aman ne ahemfu afiri wo mu nso no se na mɛma me ne wo ne wasefoɔ abɛdi wachiri no apam agina wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu na yɛda apam na ma yɛwo ne wasefoɔ a ebedi wachiri no Nyankopɔn amen amen so elder oti mfoni ben na Genesis chapter 17 1 to 6 etwa kire efa apama Onyankopɔn ne Abraham anyan ɛda wate ɔpani Onyankopɔn ɛyɛ obi a ya wabɔ ne din akyerɛ Abraham sɛdeɛ yɛte no kane no Yahweh so ɔhɔ daa ewiase mu obi wɔ hɔ a ɔbɔ ne din a yɛhu sɛdeɛ ɔsiteɛ obi wɔ ɔbɛka sɛ ɔyɛ ɔsagyefo ɔyɛ ɔseadeɛ yɔ ne deɛ kɛɛka ho mihunu obi a yɛ a ɔfa edin no bɛɛ mmiɛnsa anan na ɛtaa so sɛ meyɛ ɔsagyefo meyɛ ɔseadeɛ yɔ ne deɛ ma onyame a yɛsom no deɛ ɔsa bɔ odin foforɔ bi ɛkyerɛ Abraham ɛfiri sɛ de bɔhyɛ a ɔne na ɔbɛhyɛ no na ɛso yie ɛnyɛ ɔmo sɛ ɔse wɔyɛ Yahweh yɛ a ɔte hɔ daa nanso bɔhyɛ a na ɔne no ɛbɛhyɛ no wɔkyerɛ ne sɛ daa me ne ɔte hɔ no bɔhyɛ akɛseɛ ɛna mede ɛbɛtu w'anim saa mmere sɛ mede bɛma wɔ apam no enti meyɛ otumfoɔ yɛ metumi ade nyinaa yɛ meyɛ twedi ampɔn wontumi ɛntwere me ɛmmata obi foforɔ biara me nko ara ne mea enti apart from sɛ wɔyɛ Yahweh sɛ mewɔ hɔ daa no ɔwɔ nneɛma bi a yɛ ɛsa fa ne ho a ɛkyerɛ sɛ deɛ wɔbɛka kyerɛ Abraham biara sɛ obɛtumi ayɛ ɔbɛyɛ ma no ɔwɔ tumi kɛse a obɛtumi ayɛ enti na ɛkyerɛ mfoni a na ɛtware sɛ ɛnyɛ daa Nyankopɔn nko o nneɛma akɛse ɛna metumi yɛ na nyɛ ɛnte sɛ nipa dibia yɛ a ɔka sɛ meyɛ ɔsagyefo kɛkɛ meyɛ otumfoɔ meyɛ otwedi ampɔn mewɔ hɔ daa mene nea mene enti no ɛdin foforɔ a wɔde kyerɛ sɛ ɔwɔ otumfoɔ ɛda ase great ada deɛ bi a mpɛsɛm de kan ɛdadeɛ no ho kakra na mekyerɛkyerɛ mu ɛnam titintam sɛ bi a El Shaddai no si eche mu mienu a ma yɛte onyame ne tumi no a bɛɛ da ɛka na se paa yie no kyerɛ sɛ Elohim or Elohim obi a wɔne bɔɔ soro ne asase mfiti aseɛ te onyame de kan ho sɛ me beginning me ne nhyɛ aseɛ no ɛna wɔde Shaddai no kan ho sɛ me na me de ma now I can give you anything you want into the beginning me na me bɔɔ yɛ no me san te hɔ na metimi asan de nneɛma wo hia bia ama great excellent we in fact we are disua pa bia bisua nneɛma bebree wo because sometimes no ye ready ye nsua nti no onya obi na ɔkyerɛkyerɛ mu saa na ama adwen no mu ada hɔ because obi wɔ El Shaddai krompo no onim na sekyerɛ ɔnte aseɛ na elder atonobo akyerɛkyerɛ mu de amaye no meda mu ase pa sɛ additional ne kɔno saa great ye so wo hwɛ 4 and 5 na or change Abraham din from Abraham or say even my name from Abraham na sambre de yebefro say Abraham uncle tin meaning identity na office Nyankopɔn ema osesa Abraham din and that was a part of Bismarck I said mpanimfo adika kasa nyina akyerɛ no edin ade ahu hia pa enei na sɛ yemudi na tete no na edin ewo nsunsuanso pa na ne kura megidi sɛ da so ho sa enti na yawo obi a yentimi fa din ma no etwan bre bi
penifo ko agina adwen ho no mo hunu nipa a o se de abofra na aba wiase no eto no onyankopon din no ewo nsunsuanso kese otumfo obo ade ehuna bobrim so wo hwe title mrani ahodo bebre enti che se wo kwati no abibia no abetinya ye saa na nipa ahuru so a wo mu trosa mbobo wo mu din bebre din no na asechire wo mu Abraham ye ni baabi Abraham frɛ ni efra na Abraham ana onyame efrɛ no bia na ofrɛ efia na ofrɛ mu abusua na odom dumadi ana ekoso ho no oyi ni frɛ mu na enye kwa akwa omane ne ho tu bibi so na onya agide na arehye mu sɛ de wa frɛ no nso so de ode ma ne bi obetimi ayɛ so de ne ho to so a enti gidi a onya onyame mu ani ahoto so a onya ayɛ ne anam a otu fa onyame asɛm a ode ma no no ho no ma wo hunu sɛ eni sɛ omane trante bi a wo no ne mo sesa no na afi omane din foforo sanse ba bia no otie no ho din ne ede ma no ba bia wo san asesa aba no okay o so onya din foforo great en fa nse wa hye dwuma bi ase police adwuma bi a hye ase unkuta ahoma bi a ukọ wani mi na wunya rank eventually na afi ukọ retirement de bi a great ehipa enti Abraham onyame hunu se dwuma wadie ewo ba bia na ofure na wo ba beduro no na o to sesa ne din so ka se obam na ya dodo agya na mpo ofre no se emfia na wadie no na kwa anim yie pa o obi a onya emfia du okronkron na ne iri so mfie kwa nanim pa bo hye ba ya se bi obenya ba nyina no se mini wonne ya bi anka ya adwen be ye na tanta nanso onya agidie wa rehyemu na baamu nto nya me hu se dabi nya kwa akwa nto sam se sane din na hu se obeya dodo agya na ebaamu se ne twasem kan aye no ye ho nchimfu bebre me papa no odi akonwa kakra na ototo din bi nyine na mte ase otu din bi senti otu din bi nya asem hwe no na utum se sa din ni na ase na wase enti Abraham din no aye free Abraham ba Abraham na nye kwa akwa osesa brother du na asa abo Jacob so din sa osesa onu so din no friend Israel san se so onu onyankopon ni nipa konye na odi nkunim enti nkunim di Abraham enya awurade mu ni dwuma na odi no eno na ma onyame hwe ho na osesa ni din ba Abraham great me hu se Bible mu no I don't know edin se sign no se ne o kan yakopon se Abraham din Jacob say o se sign din ebeye Israel then o hwe Egypt so Joseph for through Egypt so no so yes sign din from Joseph no o ma no Zaphnath sana your friend Daniel so ye koma no Belshazzar eya yes sign din no ana say because you know the eya din no am say ye to no ye to akeke eya me de na mato e won sunsanso obi ana because ye di no sometimes minti ase minka bibi kakra e din wo sunsanso na mpasa me ma bibi kakra afa mi amabusua mu mi papa abusua mu papa bi woe a o ye mesewa aba e da o wo no wan o wuye okay o wuye no nti akola na yatundin na o mde ne to yade ya akoda ni nyini ya na ohu ni din the meaning of ni din no ahye ne so ama sabre kura me nim ba bi owo ohu se ne effect wo no so say yade ya o kan ni papa no ni no manyina nti edin ye ni ho agro na obiara obe free relationship bi mako a better relationship no what is sane din nti na wo yere wo de sisiria ni mo a ne papa na di ni mo a oba ayonkofa no a wo ayefoforo no mu a oba ni kunu a openo no mu a ehwa na oyi ni mu ato atwene okay no afa bo achia hye ho that's right the best thing a wanya sa na tenti onyankopon ni Abraham hye no Abraham kire se agya ya ma no to o se David nya sa na me be ye wo agya we ye wiase nyina agya enti se se odin straight complete onyame ye nyame great that said that watch me ka ho se ni sunsanso no bi ho a negative if you say the kind obi won so a hye ni nkran pa e ma ni hwehwem te de a ba sa ki obi odi nyameche obi sa am say nyameche de ade hwe se de mi si bra ye pa ansa na awo yi ba no nyame na de uche mi o nyame na de uche mi ti hwe wa bra bo yi
ne nyame wɔ bibi pa bi ma wo ti wɔde kyɛɛ me ɛhyɛ akwadaa ne nkran ya sɛ akyɛdeɛ bi wɔ hɔ a nyame pɛ sɛ wɔde ma me nti sɛ obi wɔ din bi a na sɛ ntiaseɛ wɔ mu anaa nkyerɛseɛ wɔ mu a ɛtumi boa no paa ma ne tu anammɔn titiriw anammɔn pa a yɛ no nti yɛde din no too no obi wɔ koraa de no ato obi na ɔni no nneɛma a ɔyɛ menim obi a na ɔyɛ asɔmpa ne yɛde obi too no yɛ a na sɛm ɔfiri mu deɛ sɛ sɛ akwadaa no ɔnu baabiaa nso ɔyɛ ɔka nyamsɛm ɛwɔ line so sesei deɛ dɛm biaa ne din no nyinaa nyɛ ɛma but ɔde din no ɔde ka nyamsɛm da anɔpa biaa wɔsɛnde nkɔma nkurɔfoɔ ɛnyɛ nsonsuansoɔ bi wɔ no so nti ɛboa paa yi ase paa bi agyedifoɔ na yɛka no ɛdin ho ɛwɔ nsonsuansoɔ nti ne ɛnyɛ sɛ woma din biara so a na wode ato ba sɛ ɛbɛtumi anya nsonsuansoɔ papa anaa bɔne ɛwɔ no so great yɛafei yɛnkɔ covenant nankasa mu the first stage onyankopɔn hu sɛ it was in stages bɛka sɛ step by step no ne Abraham call into that covenant no first stage no yɛnka baako nhwɛ Genesis chapter 12 1 and 2 Genesis nwoma no ɛkyire du mienu baako no ɛne mienu no yɛnhwɛ ɔfɛn di kan no nti Awurade asɛm musɛmuma edi kan hɔ a eti edumi nkyɛ mu baako anim yi no so na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wo de afiri w'asase so ɛne w'abusua mu ɛne w'agya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ na mɛhyira wo na ma wo din ayɛ kɛseɛ na wayɛ nhyira amen yo ɛda yɛnhwɛ wo mfoni bɛn na apam yi anase ne su no na ɛte sɛ ɛtɔda bi a ukọ nhyehyɛ bi mu a yɛ nhunu odaakye wɔwieyɛ no ansa ɔde utira kɔwuram ɛno nti na woka yɛ asuafoɔ no busa yɛ sɛ ne yɛbɛdi w'akyi ne koraa ɛdeɛ bɛn ne yɛbɛdɛn yɛbɛnya ansa na Yesu bi ne kɛ sɛ daakye na onyame deɛ wɔyɛ onyame a wɔhyɛ aseɛ no ana ɔka kyerɛ Abraham sɛ mɛma wɔsefo ayɛ dɛn atɔre nti deɛ di nka sɛ onyame hyɛ aseɛ sɛ wɔne yɛ kɔ apam a ɔma yɛhunu deɛ yɛbɛnya na aboa me ani agye nti stage edi kan ne sɛ onyame no a na ɛbɔ Abraham nkyɛn ɛna wɔ sɛ wo mesɛ firi ha kɔ na me wakyɛdeɛ pa bi anigyedeɛ bi ɛmma wo daakye stage edi kan sɛ onyame ma wo hunu daakye deɛ wo nsa bɛka great why are the pam say agyedifoɔ sɛne yɛhu no apam a onyankopɔn ne Abraham ɛkɔɛ no but yɛnhwɛ 15 no nso Genesis chapter 15 7 no Genesis chapter 15 7 no ɛde ba no nso no ɔka asɛm bi ɛwɔ hɔ no mo nti na ɔka kyerɛ no sɛ mene Awurade a ɔde wo firi wu a ɛwɔ Kaldea no na mede asase yi bɛma wo sɛ agyapadeɛ amen another stage no ɛda ɛno nso ɛte sɛ na nyame prufu den na onyame prufu sɛ ɔno a wɔyi Abraham efiri ne kurom baeɛ no wɔwɔ ade pa bi ma no nti hwɛ mu a ɛka first one ne deɛ no ara bi sɛ ɔbɛma no ɛyɛ agyapadeɛ sɛ bi a yɛkan kɔ anim kakra menim sɛ bi a ɛbɛba a ɔkan kɔ ɛbɛkyerɛ the second stage no a Yankopɔn ɛne yɛyɛ no aha no ɔpɛ sɛ ɔde strengthen Abraham gyidie a ɔbɛnya wɔ no mu because obi aka kyerɛ sɛ ɔno no ɔbɔ adeɛ wa mo afiri baabi a wokɔ sɛ firi wasase so na kɔ baabi foforɔ mɛmo ase adɔɔso mɛyɛ ose said be obetuma strengthen wo faith ni wo dide omo hu sa ampa na wɔka na hotoso wo mu no na to fulfill the promise no Abraham say me you say mami a me you say nti no opesa Abraham didie ne den enyini na wonya hotoso o Awurade mu yo that's before obeto aso no ma kakra me de ka ho ne say apam bia onyankopɔn ne obi pam no ne mfiti ase no sɛ de yesua apam bia ne yɛ adom apam covenant of grace adom apam and odo apam enti se nipa dia adom ni mu enti adom apam no e kire se ode adom no e hye wase enye na ode ba yo bo hye no de opese ode ma wo no agapade no ode hye wase ode to anim enti apam bia no Abraham de ode ato nanim Noah de ukwa daka no mu a me se ensu yire no ba wonu fiefo monkwa daka na mbenya nkwa odi ato anim enti wodi adom na ama the first stage no
ansa na bia another stage amanti wo de adom no akyɛdeɛ no de ma ɛnyɛ ɛne ɛyɛ okay ɛne akase yɛdi ho pem dabi okay great ntino opani to aso ba bia odi si no semu a ɛyɛ ɛhotwe no sɛ na obisa no sɛ Awurade Nyankopɔn ɛdeɛ na medi behunu sɛ menya na ɔka kyerɛ no sɛ fa nantwie ba a wadi mfie miɛnsa abrekyire a wadi mfie miɛnsa odwenyin a wadi mfie miɛnsa anyankuku a ɛne abrɔnoma ba ɛbrɛ me na ɔde wei nyinaa brɛ no na ɔpaepa mu mienu na ɔde afaafa ɛne no kyerɛkyerɛ anim totoo hɔ na nomaa no deɛ wampaepae wɔn mu na nomaa a wɔdi ɛnam besisi ɛmoa afunu no so na Abraham pam wɔn na owiare yɛ akɔtɔ no Abraham daa na hɔ na hwɛ ehu sum kabii duru no na ɔka kyerɛ Abraham sɛ hunu ampa ara sɛ wasefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ asase a ɛnyɛ wɔn dia so na wayɛ nkoa na wasom na wɔbɛha wɔn mfirinhyia 400 okay na ɔman a wɔbɛsom wɔn no mebu wɔn atɛn na akyire yi no wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ na wobɛkɔ wo nananom nkyɛn asomdwie emu okay na wasie wo nkɔkorabrɛ ɛpaa mu all right we have answer her I think say it's clear yɛhwɛ sa stage we so send you be describe sa stage ya na Onyankopɔn ne Abraham ekwa sɛ Abraham ɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ mɛyɛ den ɛna de wo kan nyinaa no ɛbɛbam no ɔkyerɛ ne nneɛma a ɔnyɛ no wakyerɛ daakyen de besi n'ani sɛ n'asefo no bɛkɔ akɔdi nkoasom mu baabi but ɔno deɛ sei na bɛto no ɛno nso na mfoni bɛn na ɔtwa kyerɛ yɛn sɛ aha stage 2 no mfoni no de ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ Onyankopɔn kanea ɔpɛ sɛ ɔde ma wɔkyerɛ wo n'apam mu a ɔma wo so bibi yo na sɛ wotumi yɛ saa deɛ no a na ɛkyɛ sɛ wɔnya gidie wɔ Nyame mu sɛ wobɛtumi ayɛ to Nyame pɛ sɛ Abraham agidi sɛ wobɛtumi ayɛ kɔ na famoa na yɛ wei sɛ Abraham ka sɛ ɔnya sɛ wɔamfa gidie ankɔyɛ a anka Onyame bɔhyɛ no ɛmɛ mu ɛno nti stage 2 no kyerɛ sɛ Onyame ma yɛhunu bɔhyɛ no mu adedi a yɛbɛdi a yɛtɔ so nyenu sɛ ɔma yɛtu anamɔn gidi anamɔn na sɛ yɛtumi tu gidi anamɔn no a ɛneɛ ne nhyira no Onyankopɔn de aba yɛn so wait ɛnokora deɛ ɛda aka no yɛnokora paa Onyame apam biara sɛ dedi ka kan a wɔde bɔhyɛ no hyɛ wo nsa no ɛdi wogidi paa sɛ mɛtumi ayɛ wɔamisa sɛ wogidi paa bɛ wogidi paa sɛ mɛtumi ayɛ sɛ wogidi paa sɛ mɛtumi ayɛ deɛ ɛne deɛ mɛka no anaa deɛ ɛbɛkyerɛ sɛ wogidiɛ no wobɛyɛ ampa wobɛyɛ sitie ama me enti gidie a onya no Onyankopɔn sɛ deɛ Onyankopɔn aka deɛ ɛbɛyɛ hɔ enti meyɛ sitie ama deɛ wɔka no enti the second stage ni sɛ Onyame de adom na ma yɛn wabie n'ani so kakraka mɛmo asase mɛmo asase nyinaa yɛ wo dea ɛne wasefo wogidi yɛwe ma menhwɛ eti gidi a me wo ayonkofa me wo ni gidi a me wo Onyankopɔn mu nti no me city ama no ma yɛ saa deɛ great and the second stage great and thirdly no 17 no Genesis chapter 17 no but the no yɛ apam no sign which is the sign of circumcision okache Abraham said that circumcision twetwa no enye sign enye mark covenant as enye signature and mark covenant no eno no so any apam no twaka ben na ewo and I said I didn't know there should be a sign like that esanka yakoya chiri kakra okay ewo sa Abraham tu na namon wa forebomu no Onyankopon sa besra ne bio na aka sa be na Abraham adi mfie de okronkron na wo si wo be hira me me gidi ma ye ne ma nyina die ne be ma Abraham gidi na ko animu was 90 na me promise so wo be ba Abraham sere na ne nwanwa na Onyame ekire se de me kan ye na de waye ne ntino metumi amoasefo aye den ado na se basa signature me de be gu ase ene se mo be twetwetwa nti the important pay wa no ene se Onyankopɔn hye Abraham bo se wo be wo na wanyi ni na nso be mu na no na ma ne hunu se
masefo be den e betre ze na Abraham abusa no a rade wo se masefo betre na mtumi ni ba sa ose ba na ma Ishmael na benya no wo a wo mogya mu no nyame be hye ne bo no osere onyame si winim ne oni na hia wo be wo wie no ana wo de saa signature no che we ne be kire se me masana se sa me da se pa yen fa ya disiana e fa mbra da wie ye no kwasem sa disiana ayede yen hwe Genesis chapter 18 verse 19 asem bi nso e wo hono na e do ti donko ewia wakasa ho Genesis chapter 18 verse 19 wose ngoma edi kan ho a eti aye edu nwotwe nche mu aye edu nkron ma nti awrade asa se na mahu no mayi no se onhye ne ma ane ne fiefo a ebedi na kire se woni awrade kwan so enya tenene ene atentenene ade na awrade amade waka no Abraham no abamu no so amen abamu ne so yeah amen great and the elder yen show sutie jina panya na djumadi ben ne di wo Abraham boshe ne mo onyame ni madi nyina no onim de te Abraham asema wo ka no ede ensi onyagidi wo Abraham se Abraham na mu amene na kasa amene no apam no woni da so Abraham se nye ono Abraham no nkokura na apam no obeji adie ne waye ne yefo ne mma ne nasefo nyina apam amene Abraham wo pam no omugidi obehye se nasefo ni nyina ebegina sa apam akosi a wontoto aso so enti nyame ehunu de wo animu ka kire Abraham se mejudi se de wo kan no kure efi se mahunu se wo hye wasefo wo mumudi wakire enyina se saa de no saa apam no mubedi so na mbeye enfa yehwe de seal na wo de seal ye no a ye twetiecha no a etimi hunu se amumu kwa akura no ofiti ase etwetwetia ena nasefo nyina no no tweti de ne nyame nim se wo ene wasefo ne wasefo nyina no ombebu saa apam no madi so great that's na dem dey kan say o say wo hwa uti aka sem ne pa o say mahunu mayi no awurade anya kwa na oyi Abraham o so ohunu no ena oyi no je wo kwa ye bia na wo na masafo no mu a ye wo say uni djuma bia edi anya kwa bi nti na awurade ye den efre wo onyame nim de obetimi de waye enti no ato ne nsa afre wo wafre wo se be dom sa asafo no sa enti wo so ohunu Abraham ena o ye den ena oyi no se nam no so obeji no ho no agi ne fiefo nyina because oni mbia na Abraham frɛ ne efia na ofiri mu se na bosonso ahyɛ mu ma na so oda asronko enti ohun no oyi no so obetimi agi ne ho no aye den agi ne fiefo enti wo anya kwa bi nti na awurade afrɛ me nya kwa bi na awurade afrɛ me onyame wo bibi ma yeyo enti yenhunu na yemfa ho to Abraham se ede enti na ofrɛ Abraham na wo so ede enti na afrɛ great baba ko bi nka ho de mi se ya kan bo hye no ya onyame de ma ye ene city a ni gidi a yesi yenya yeah na se yenia ye ntu anamo efa ho a yenya saa de no wade a me de ye mfa to no se utia adaka no oye adaka no wie nsuo eba so no antu anamo se me ni me fiefo ekotena mu a na nkwaje ni ho Abraham de yesu so no wa ye city e bibia enti wa ye city na wie no na wo tu anamo no na de onyame aka no enti ye nyina de tu ye hofo se de nyame aka ye bosha ye wo ye sem no de odi tu ye nem se odi be mayen daache no odi be chensa no ye ntu anamo ne bosha ne bebem great katia ni na eda oti enshira dusiano so emaye mi ensi eta se ne mo mpae adumro e do ase ye waye kan fu din wo de wo ye maye ho ni mapi wo kura ye misa no aye maye se dan kan udin wo bosha ye mu no ene wapam mu no wo na udi kan na adum apam na apam na oni ye pam ye se so adum nti no me yenya sitie eni gidie ne yenya ne yefo ne entimi enhye odi anu onyam o de beba ye so edi nyina ehye wonsa edi atiefo nyina ba wanim de sense wadawma wasema yetie no manni yetim dem ne yakuma mu dem ne nsiesie mu ohini na oba adum nti no ya fata ede wase se be nyina wutie ye ne samre so wutie ye o doba Yesu Kristo di mu nti amen amen